na enezo so ye fiada se de fiada bia e betena fidie so di nyame asem kroje ayam frem ebere nyankopon ema no minim se enezo so erade nam ye nso ebema ne ma tena asem na wotin so a odonfo ne de ho ahode bedum wo mo na o ma ya asem ni tiefo yefo anya asem ni tiefo refifo na ansa ne ebebo mpa ne ya sha ase ne mesere tiefo nyina se ene de mo ma memfa ni kan sa ye pesenka na wotwene mu ni nyina na yetimi betena fidie so ne ye kanya nkopon asem kire nyame ma na nkwaje nyame ma dia na sisia ne de fiada bia na yetimi betena ba senkenya na wotwene mu nyina anke yepe nti mesere se ebia na wutie ye ebi nso ana wo hwe ne nyame ka wakoma se onsusu betimi aboa amienya edane ba ku se mienu kura na de aka ho every month bia betimi aboa bia inim se nyankopon be hyira na waye wakoma so ade na de ama wo me ka se tama ye kwa asola ni Yesu ane ta ka se mi se nyame adwuma na hwe na onsusu de akoso nti minim se ohwe na nyame ka wakoma na aboa so betimi aboa yo sa akwan ne so ama enana ye de ba yenya bia ka ho na ede oje ne ahofadi abere nyame ma nyankopon be hyira na waye okese e ba cho yenkate ye ne domfo ye da wase elaso se ibiti wasem honhoma we no se na memu ma o ma hunu wasem mu no kre na memu e ma o ma enhunu enti asem a wote e beboa wo ne de ogina baabi me da wase se ode ho ahoden so adom ma na wote a obeye wasem tifo ye fo onye wasem tifo we fifo on konkoro megumi mu na ema menye nhyira ma o ma so nye nhyira e wo Jesus Christ de ne mu amen Amen. ene enkomo kakra me ne tifo di no e wo Mark chapter 1 verse number 35. Mark chapter 1 verse number 35 to 37. Enti ukuta Bible na wabi unkuta bi nso na pan ni book ben wa na watwere ukofia na anya ntobose na waka enti me kan na yedi nkomo kakra wasi Yesu Galilea asenka na osole ya homadachi firi edi na woko sere so baabi na okobọ mpa ye wo ho na Simon ne wona waka ne ho no 18 no 37 na ohunu no ose ne se enipa nyina ehwehwew eno ne nkomo abepesi edi Yesu ne nasuafo ne wo ho na omoda ho no na homache ana osole ye ekọ baabi so okọ akọbọ mpa ye nti asuafo ne so ye na baabi a Yesu da no ona ho biem nti omo sole ye anadwe e ba omo tirimu nyina se ombekọ peposo ni nyina ne se master na omo ne nam no nim so ye mpa ebofo se enya ade a Yesu Kristo ta ye sa ade na anko omo sole ye no omo nkọ hwe no obeposo e oni pa bi won ma wo pen na wu na ba bia be hu na ese obekọ visitor base ho anaze obekọ enwere mu honum because obi anim se oni fie dia na ho ana o se but Yesu dia asuafo ne sole ya won na honum ne ba bia omo de omo ni kire ya because omo ni se okọ bomba omo ko ya omo hu no asemu a Simon ka kire ne se bema enipa nyina hwehwew enipa nyina epe we kira kwan eno ne nkomo enne me pese me ni nyame ma edwendwene ho na ade ba kwa me nim ni se ye ko school etue sika e ko hwe niema a eye honam fam de ye ko school etue sika e ko hwe niema emfa mfaso bia emere ye kra nti obi school a wo ko ni nyina no okoye eniema bi mu hwehwemu sare ye be ya onu nso betimi dia bebo wi ase abeji obi afiri niema bi a enipa no enam saa niema ni nyina ye nanso saa niema we nyina mfa nipa nko heaven saa niema we nyina mfa nipa enko ba bia ewo nyame afam. We are not going to heaven because of biology, because of chemistry, because of science, maths and saa niema. Enti Simon ka kire Yesu se enipa nyina hwehwew enipa nyina ye enipa nyina tietia tintin tuntum kokọ de wakon school de wanko school Ghana ni Togo ni America ni obi a enipa nyina ehwe Jesus Christ na ememu won ade kudenti enipa na ehwe Yesu Kristo amen amen fa wadwe ni wakomedi matimi se agopo na masemi so ebema waye nsira na de tie ne se Simon se awrade enipa nyina ehwehwew enti pa Yesu Kristo tam ombepe Yesu Kristo akira kwan. Number 1, papa bi ne friend say Zacchaeus
Zacchaeus no was kapa. Bible say na oye chief tax collector. Say Bible nka so oye chief tax collector na say yo onipa bebrebe se na say omu nyina agege tax ni wi ombeye akonta. Edema no. Enti say nipa bi a otise sika ni besi ni so a nyamesuro ni ni mu a otimi efa kwa bia so na sika ni mu bebrebe aba be di ni botom. Na say ode de aka akoto ba bi etwa so ode koto. Bible say ono nana ope Yesu Kristo ehu nipa kora na Yesu Kristo eye. Zacchaeus was rich, but ni sika mu nyina no na o se pe Yesu Kristo e kira kwan. Enti nyame na ya som no Kristo na ye di na chi no enye se bia oho ma wona sebe omuwo problem because na o kwa asole nipa bi hu ni se wo problem na akwa asole me ni how me kwa ede wa asole de enye obi o wa hawo nko na ehia Awurade obi a o wa hawo obi a wani hawo uhia Kristo e wa abrabom because Zacchaeus the man was rich and so ni ye die mu nyina no na ope Yesu Kristo e kira kwan enti ebia na wutie me wo sika because na enipa benye sika na wonim nyame a bonsam prim na koma e ma ahomaso owura no onfa asole nyawe onfa nyame somo nyawe but Zacchaeus upon the sika ene because na chief tax collector unko school su no retira untimi me hold this position no enti nya sika nko na Zacchaeus wo na was I very very educated but ni nyina mu na ope Yesu Kristo e kira kwan enti abusiafo ade ehun hia so be research into it enye eniema ye go school kwa ye ho research na ye but ade ehun hia be ye ho research ni so be hwe Yesu Kristo ni nipa ban a oye that is the most important research for you to do no krapa na America no enti Zacchaeus eye so be pe Yesu e kira kwan na wa hwe no o jani sika ho Bible say esanse no ya akotia na nipa dom ni sunte no onhuru Yesu kura beto okoforo achen bia obo na adwene se ekwan bi obefa so obewu Yesu bia no obefa sa akwan ne so no de ehu Yesu Kristo enti maame se Zacchaeus etimi agane sika ho Zacchaeus etimi de ne nwomasuya ne ni dibra ho nwomasuam ato nchen esuso Yesu Kristo apani pakora wa ya ahwene de a ene meka nyame anim kwa nkyira ne se school no wunya nko obi de a ene ozu wunya Yesu Kristo hello hi okay yamfa no nto Yesu Kristo na awo mo no Bible says according to Matthew chapter 2 Bible say enyansafo bi hunu ne nso ma wa apie sa enyansafo na according to Remu church omo ye astrologers omo ye nipa omo sua enso ma ho ade omo ye very very educated omo free apoye from eastern part na omo hunu enso ma ne se yawo agenkwa no omo susu di enso ma na tie free omo kuro ye omo ade se ombe follow enso ma na ko hwe nipa kura ne enso ma apie because sa enso ma we no omo hu ya ne de eya so no nko omo hu bi ewo mani suta ensoroma ho adwuma na omo ye bet we na apie ye no e different all together e de ma wo mo sa nkofo we nim nwoma na omo nya Israelfo kura agya omo kuro wo so omo be follow ensoroma na go we nipa kura ya wo no entabusia you have to look for Jesus Christ. You need to search for Jesus Christ in your life. What go school was ya de eye but the person me catch one say hwehwe Yesu a kira kwan so ka nwomasuya ho enyansa for no ma go school but almost searching mu nyina no mo hwe Yesu Kristo ka mo nwomasuya ho Zacchaeus na wo ska no akọ school enso ni nyina mu no de tonchesa ba hwe Yesu Kristo ye de ba de e de ka ho na enya nyansafo ne nko emre bi Bible say papa bi ba Yesu nche na oye ruler oye young oba Yesu nche be busa se menya de na menya da nkwa Yesu Kristo ka chese kodi mela no so se mu de he obobo mra ni si wasi be free me mo frase na medi ni nyina so o se ne aka wa de ba akope abusia se de na papa ne woni ye enough de mana menya so se go baba Yesu nche aba be ka chere se menya de na menya da nkwa enti ana de sua wo me se papa ni sika enti me amfa da nkwa amele no o weska o wa hunya de enso ba Yesu nche be busa ne se menya den ana menya da nkwa enti Bible say enya ne ma dodo a obi anya ma na burusuo mu na ne nkwa ya de ba de ewo what go school about masters what go school ekuta PhD what go school ekuta body be a wo wiase kura still you need Jesus Christ in your life because papa ya American azem zezi o weska e wa ahonya de na so say bebusa Jesus say menya de na menya da nkwa enti say ahonya de any siketimi de da nkwa ba anka wansan ho bebusa Yesu Kristo anka wansan ho mehwe Yesu Kristo e kira kwan
yen sane so enti yen fa sa papa ne de no so ento nchen na nya sa papa ne nko emre bi Bible says Simon bi nso so no ye defo Simon na ne fie Mary Magdalene ko ne fie wodi ne trinwi ekoi pa Yesu Kristo na ase sun ye de ne trinwi na ono so woska but obehwe Yesu Kristo e kira kwan entabusia me no mienu yi ase obehwe Yesu e kira kwan emfa woni eniema awo emfa ni abodi na awo if you are the president of this country, if you are the minister of your constituency, so we are somebody woman, and for if you are the most richest man or the most richest woman, our baby, you still need Jesus Christ in your life because money will not bring eternal life. Si come fat down kwama, and one fat down kwama, and when you fat down kwama, nipa ba kupe na when a chila kwana who down kwa, and that is Jesus Christ for you. Enti sankrofo we nyina no omu wodibre enso omu do omu dibre to wo behwe Yesu enti se Peter ka se enipa nyina ehwe wa Peter dika because Yesu Kristo ba yere nya omu yare nkwa na ehwe na tira kwan papa bi e friend Nicodemus na oye menka so oye Bible theologian ye ka Bible nimu animdifo a na wo ka ho bi na so ba Yesu Kristo nkyaya na dwo eni Yesu Kristo betwetwe nkomo so the way it doesn't matter so yes of you can preach about Christ and so now we know. You can testify about Christ and so now we know. Because Nicodemus emrani nyina kasafa Yesu Old Testament ni bi ale Yesu Kristo wade and so Nicodemus enim ni pakora emrani ka ne ho asem ento oba Yesu nkyaya nadwo Bible so ani ni bedi nkomo abusia hwehwe Yesu akira kwan ema adwuma enye wo moso na Zacchaeus no ye adwuma so gya na adwuma ba hwe Yesu akira kwan nipa ni bebrebe ba Yesu nkyɛn no omu wade omu nsekuram enso omu gya saa ne ma ne to wo bepe Yesu Kristo akira kwan na masema me pese me kan nyina ne se botaye benti na ma omu di ko hwe Yesu akira kwan. Okay, Acts chapter 4 verse number 12 the Bible say na nso edi bi ni ho edi bi ni asase so odi amani pamase wonya nkwade ewom ade edi ba ko pe and that name is Jesus Christ. And the Mutayenti and depending on the way Yesu akira kwan and se wo benya nkwade and kwade free ni pa bia ho na eba and kwade free obi ho na eba and it say why you Yesu Kristo akira kwan a ebeye din se nkwade so wonsa beye de eba de ebeka bi bibusa enema wo ye mu hwehwemu ko school ekobo degree kwaye masters eye mu hwehwemu ni nyina no entimi amfa nkwade amrew hello entimi amfa nkwade anya de eba de amrew entimi amfa nkwade amrew entabusiafo de me pesa me ka che onyina ne se yensu se Yesu akira kwan for our salvation sake yen kwade enti yen hwe Yesu akira kwan abusia sika mfa nkwade ma o ye yo mfa nkwade ma o enye mfidudu a wadi ni wasase so na kira so wo nkwade me ka le kwa na di akira PhD degree na ekuta ne doesn't mean say you are saved enti ni nyina ati sise Yesu akira kwan so benya nkwade that is the most important thing enti de enti nipa nyina pe Yesu akira kwan no eni se onu ni nipa wogi ni di a okra ne benya nkwade onu ni nipa wogi ni di a okra yense ne mfra ne bonyefo enti abusia what you are yading? Look for Jesus in your life. She say yes, we tell kwan. Mary Magdalene no what Yesu wasem. Say na Jamaimo any abrabo Mary Magdalene won betimi agena anko amfa nto amehwe Yesu tell kwan. Enti mesra Yesu say Yesu tell kwan wa ya brabom. Say de be ya ye benya nkwade. Say de be ya wo de ne ahofade ye be ya ndia because ono ne enkwawura. O Yesu ana wo nkwa. Only Yesu, you don't have life. Yes. I mean, she say yes, it doesn't matter your situation. And found it to be a womb, and found the abraba womb, and the abrabana womb, but never be crowd boko any mucha the away, and some very yes, it's not quite. Nebi ma dosuko wa abraboni ma ten, and so still, we hear yes, it's not quite. I was here, I can't want the abako. Said the excuse okay bitre or the forum. Aka wade baako and wade baako ene so be ma Yesu kwan ama na ba wa brabom. Wade baako ni se ogina wakoma punati wakoma no ogina kire bom se obabie na obesem na wono abeto nsa didi. Eno ne wade aka.
di Yesu Kristo di wate ema bibia nka nkyerɛ wo sɛ wo problem ana akɔ asɔle ema obi ana ada wo nka nkyerɛ wo sɛ na wo tuo woni problem wo kɔ asɔle akɔ yɛ dɛn wo kɔ asɔle akɔ yɛ dɛn abusia you need Jesus Christ in your life ono ana ode na yɛ nkwagye ono no ode na yɛ mbɔne ho mpata enti nipa nyina nkwagye Yesu Kristo mu na wo enti wo ka Bible say he is our life. Yankai Colossians chapter 3 verse number 4. Colossians chapter 3. The Bible ni nyina yankai. Chapter 3 verse number 4. Wasena na da Kristo a woni yen enkwa. E da Kristo a oni yen enkwa. Now say Jesus is our life. If you don't have Jesus, you don't have life. Uni Yesu a uni nkwa. If the Bible say ni mu na nkwa wo. Na sa nkwa na wo Yesu mu na emanipa han. Ni mu na nkwa wo. Abusia. Sa wo pe nkwa de a emfiri enwomasua mu na beba. Sa wo pe nkwa de a emfiri adwuma ni sika na wo ni mu na beba. Nkwa e wo Yesu Kristo mu. Enti de wo ni Yesu no oni nkwa, ba de wo Yesu no owo nkwa. Hwehwe Yesu akira kwan ma wo nkwa de. She say Yesu atira kwan ema wo kra. She say Yesu atira kwan ma wo kra. Because ye program no. Original. Sofu Ebenezer Bia. Obeka asem bi say bibia ye no asase so bi ye de ma ye nipadua. Enti nipa bebrebe kra ra ho. Because me satade a me samba me nipadua. Me didi ma me nipadua. Se me tinku de sra. Me de sra se de be ya me nipadua na be ye fe. Bibia me ye bia me ye de ma me nipadua. Why don't you think about your soul? Ade na wonwene wo kra ho. Na de betimi ama wo kra na nya nkwagye eni so be hwe Yesu akira kwan. Eni so be hwe Yesu akira kwan. Abusia, wote wo ye dey. Enano Matthew why 24 or 21 wa wadi diska Yesu duru wanu wakacha nse di mechi a papa ya soli a wadi Yesu achi because when him say ni sika ni ntimi mfa nkwagye anya de ba de amma anu wa soli no di Yesu achi enanu Peter jan adwuma ho ebedi na chento obusa so owura na mi busa se dia ya bedi wachi mfa so be kura na ebenya ozi Peter me se obo dia wagya ena ayiri ekuru ema adwuma sika bibi biara nipa bi egya no ho abenhwe no ne Yesu akira kwan na wose ne nsa beka no wasase so obenya ho aketua mo abusia hwehwe Yesu akira kwan Nyankopon akyade a ode ma wiase enye sika Nyankopon akyade a ode ma wiase eye Jesus Christ enti Bible ne se de Nyankopon se do wiase na wode ne doba wo ne kro ne ye de ba de ema Yesu obi biara wo beje sa ne doba na die no wanyada nkwa enti akyade Awurade de ma wiase ene Jesus Christ ene wani Jesus Christ abusia hwehwe Yesu akira kwan no kra na make atirawo enwoma sia otimi sua me koduru ba bi na degree ni untimi mo bi ntoa so biem na wapem said ye matene say ye former president owuye wo ko school asua de a ma fe no make say abasobo de bi etwa so onya no onyan afe ni nwoma sua apem enko ba bi abiem be se ni enyina ti na wanya Yesu wo abra bomu a entemre bonyum tufo bi bonye wo se me wa ahonya de bebre mi wo sika mi wo niema bebrebe nanso mi ni ahoto awo mababom mi wo ahonya ye wo niema bebrebe nanso mi ni anitie awo mabrabo. I don't have peace because do ya sumdue hine no wo yi na sinchan ada wo hwe niema mfaso anya de ba de eni so wo yi asumdue hine na sinchan enti mesra Yesu say Yesu atira kwan awo ya setena mu ye hwe Yesu atira kwan awo yade ye nyina mu ne ye hu Yesu aye benya nkwagye ye nya sa papa na ye kra benya wo home na ye nya sa papa ne dia ne ahwera de kase na ya ahwera de kase emfa oni sika bia wo benya wo sa be pesen ka benya de che sa de aka ho emfa oni school a wo be kwani abasobodi a wo benya wo sa be wesen ka be ko wani mu de aka ho. But if you have Jesus, you have all things. Why? Because Bible say ono na niam wa asase so nyina nam no so na free ni mu ye de ba de e bai. So Jesus is enough for you.
There is a spiritual vacuum in every human being. Tokrobi de nipa mu a me ka ne na de akyerɛw. That vacuum can only be satisfied with Jesus Christ. And it's only me Yeshua e kwan da ho. No kwa na me ka kyerɛw. Woni Yeshua e kwan da ho. But the owo Yesu Kristo no sa e kwan na de ni mu na ye de ba de etua. Hwehwɛ Yesu o wabrabom. Seek for Jesus in your life. Godfred, me hwɛ Yesu a me hu no wa mama ye nsira. Me hwɛ Yesu a me hu no wa transform my life. Me hwɛ Yesu a me hu no enne wa de mabrabo ya dansidie e de ama afoforo. Abusua hwehwɛ Yesu akira kwan. Wa na hwɛ Yesu akira kwan ma na brabo aye se de tie ne saa. Wa na hwɛ papa na akira kwan ama na brabo ensesaye mmemmo nka nkyere me. Na nka ye den na a common fisherman e be a preacher of the gospel of Jesus Christ. Aye den. Aye den na nka prostitute like Mary Magdalene. E be ye nipa wo di kan a Awurade be yi ni ho adi akyere no. Na wo ka kire Mary Magdalene se kwana kwa ka kire me nuanom se masole. Na se Awurade di adwuma se Mary Magdalene se ene se go and preach to all my brethren say me wi na masole. Eno wa dance e ni edi ni na awie. Abusia hwehwɛ Yesu akira kwan. What to kwan akotena brochire. Ade abrochire wuti a wonhwehwɛ nyina yeska. Wonhwɛ Yesu. Ade a wonhwɛ nyina ni so benya nkrata. Eno ne ade ehia wo. Wonso tigana. Wonpɛ Yesu akira kwan. De wonhwɛ nyina eni so benya kunu. De wonhwɛ nyina eni so benya yere. De wonhwɛ nyina eni sa no papa obesole atena okam. No wakɔ adwuma no wanya sika de agu botom na ade aba. But obi nso anya sika ni bi atense de wanya no. Enso ohun se sika emme. Sika mi o Yesu Kristo na me. Sika me. Bible say he is the bread of life. Ono ne enkwapa no a enanu Yesu Kristo ka kire Pharisee for say man na Moses ma mudi wosere so nde. Mudi a mubewu. Na me a me ya nkwapa no na me de me hona ma mudi a ekwomo nya de ba de ene mo da. Osa ka kire oba na otisubra na o se maame unim de enipa kora me ye ene de wo so samba ni nsuo ni bi no mu a anka ba ma na se nsuo we ya wodi ade atum a wo sa no no bi onum ansukom sa abede wo na nsuo na me de ba ma one de wonum ansukom nya de ba de so money doesn't satisfy, only God, only Christ satisfies. Awurade ba wa bra bo ma na wa men enti ne efre ni nyame asechere so nya na no wa ye de ba de na wa men abusia ena me kanfu Yesu amao ena me di Yesu ho adanse de akyerɛw hwehwɛ sa papa no wa brabom masa kwai papa no kwai wa brabom bo akunya ma papa no wa wakuma no metere wakuma medi hene o medi hene emre bi sikani bi o woska Bible say dem wo sik minim nipa wanya sika da bia auto party usika nyina menye so say da bia auto party. But look at the book of Luke. The Bible says, "Sikanin every day no they are setting a fair. Every day now what they are setting a fair every day. And the biarada no they need dear and enjoy themselves. Bible so who ye ni esie no all difference e. But Bible say Lazarus e who ye no abofo be fa ne koy. And the boy ye bia wan hwe Yesu atira koy be wu ne bonim no owu a ye be sie no. But trenili bia wo be wu no owu a ye be fa no e ma ne koda anigye mu afa na sikani ni to nani wa asamado o ka kire eja Abraham suma Lazarus no fa ne nsate ba kuma nso meka metetere ma so firi se ba bia me wo no mi hu amane abusia enwomesua ni sikanti mi yu firi bonsam jamo wa na esua de ama ne nwomesua edi na akonkwade mu da mi busa akwase wa na esua nwoma ama ne nwomesua de wode ne fa ho di abra ne da wa na enye sika ama ni sika dodo nti Awurade si sika do so maje wo nkwa ebi ni ho enti usika nyina mu no wa ju se Yesu akira kwan usika ne nwomesua nyina mu no wa ju se Yesu akira kwan a nwomesua ne usika ne nyina epem wa asase ya so na wiye ye asase ya so your former president His Excellency the late Evans Fifi Atamis owu ye ni degree ni certificate nyina no e na obi ntimi mfanya adwuma biem
ene emfaso bi anya de ba de eni so ne ba bi antimi nsole meka so do papa certificate e ko pa adwuma apem abusia. The best heritage you can give to your children is not education. And so na adia tia no pa na akura ne ka so onko school no afa aba didi akura na chi. Ada ya pesa akura ne be doctor wa onko school a o ma ne ntena fie ho. Na dia ba ne san wo be course me nko. Wo be course me nko. Akura no edisu no de ko school. But eduru kwasi ada wo kwa so le akura ne ka so onko anu waja na ofie. Akwasi me kwa ba o. Ya me kwa ba o asore de wankwa how. What do you say enwoma sua ne ajapade papa betim de agya oba. What do you say sika na wa pack de agu bank ajapade na wa ye eno ne ajapade papa betim de agya oba. The best inheritance you can give to your children is Jesus Christ. Yesu Kristo ni ajapade ya papa wo betim de ama o manya enwoma sua enye sika enye wiase mu bibia Yesu Kristo. Abusia mi buzao se wo braso na wu afiri wiase a de be na ade beja wo ma de be na ade beja wo ma eye wo mesua. I'm not saying so go square your money o eye ska. I am not saying so nya ska your money but ni na mu hwe Yesu ka ho ni na mu bomodia so be ma o ma hu na awurade wo be ba o ma hu na awurade akira kwan enti mesre. Seek for Jesus Christ in your life. She say yes to a chira kwan e wo abrabo. Na yi sa to ade ba kwan me fa ne say wo we sa papa we chira kwan a o se self free otebi awom e ma otebi afoforo. Enti Bible say obi ba Yesu mu anu aye abode afoforo na ne ma dada ni nyina ya de ba de etwam oba papa ni mu anu ba ya abode afoforo ene ma dada ni nyina etwam. Enti mesra she say yes to a chira kwan na wunim da wo bewuo entrance nkabita ana Yesu ache mi buza akwase se wo che biom ka wo no ma na wu a ugina bia we se wonya 100 years aka wansa no obeba na wu a ugina bia we ya pensi unya 500 years ya pensi unya 200 years ya pensi me ka no kwa na di akyerɛ unya onkonduru ba bia fa na ewu ahoko enti mesre she say Yesu atira kwan wo wabrabom ma Yesu kwan e wo wabrabom ma Yesu onim so kan Bible na Old Testament asofo no ye che japade ane ye ma wo mo japade ane Christ enti o de mra beto wo say I am your portion enti ye che japade amu ni chefa wo me ne o chefa. So Jesus Christ is our inheritance. Jesus Christ is our portion. Wane ni ye japade amu chefa abusia hihwe Yesu na se Yesu ni wabrabom a wahwera de kese Yesu ni wabrabom a wahwera de kese e wo wawonya de nyina mu hihwe Yesu ka ho e wo nwomesua nyina mu hihwe Yesu ka ho na obeboa e de wasi baabi e de Peter se bema enipa nyina ya de ba de e susau. All men are looking for you and ganya me nwanwa se Roman ni ti se Cornelius e be suma se nyame bofo abeyi ni wadi akyere no se me nso me enko frɛ Peter mara Peter ba obeka nkwaje se ma kyerɛ me obedi papa bi ho adanse ya de akyere me danka soja ni de odi Yesu yede nenso ni soja tuma nyina mu osoma me enko frɛ Peter ba so me di Yesu ho adanse ya kyerɛ no me papa soja ni me papa police ni eye wako school abai na afọ adwuma na ode sa atade na sew ni nyina mu no hwe Yesu ka ho ene erekamye kwakwa so ye adwuma bi a ekyere se eni kwa so we awurade wo ye adwuma bi eni kwa se Yesu ba wabra bo na ka kyerɛ o Cornelius was a soldier enso no we Yesu akyere akwan enti so your policeman wo ye a soldier ana wo tie mi a e wo police ni soldier mu no ekwan si ma so betimi ahwe Yesu akyere akwan ekwan da wo betimi ahwe Yesu akyere akwan mesre ema bibia mu abem Zacchaeus ama bibia nsi ne kwan na wo tia enipa person ke besi Zacchaeus kwan na so wampere wo ye na din se ekwan pie twasa me fa so me di hu sa papa na me fa sa kwa so nam de hu no okofuru dia abusia ema ngumesu nsi Yesu Kristo nkyɛn kwan ema ba bia waduru wa abrabom nsi Yesu Kristo nkyɛn kwan
and you only pay one man the different to a course or a crown of felly. Of felly? No crown I make a ritual. But a man baby, I want to do Abraham and so yes, Christo and Taquai. I am going to a two. I am normal. I want to a baby, a Bruce will be out. I am normal. When you want make a ritual. Because baby, I want to win so to Quano or be so free what better Nagana. So the way is here. And the man come to an hour to no, and so yes, Christo and Quantaba. And my watching in Jessica, and my watching in Japadia, what quantana quantum my betting I said a bay about Benya baby diato. We be a ye. Nanso, and my yes, Christo, and free Abrabomuda. And my yes, Mo, she say yes, we track. Our Abrabum. Make a free yes, I'm on every. Me yes, you want that I'm on every. The Bible says, "On native for the afraid chili bar." Now what in the winter? On native for being the name Quasoba. Why in answer for? Why in the tifo? I will bet you some men rather than so they bay. Now what for the above because Namia before that I said, I'm Quasoba. The obey yes, which I can obey one. Your betting is a buffooning. But the obepo papano, a buffooning dance. And so you need to for. You shall answer for. Ye be hunu I am go down the years in them. Omo ya wise men. And so no omo go here, omo go pe ajenkwano. No omo sole no. Enra who kwara the teachings was sole. We say awo akura ketekete. Enyansafo papa mpanifo. Ekoto akura keto na oda ono na omo koto esole no. Wo de wan kasa ba bia wanyina diri. Ye ba na se oba wawo na wanya ba 2 to 3 years. Oda ho na wo koto sori akora na obi abeto obeka se ada ide ba de na papa yo ye but enam de nyansafo ne hu ye no omotefa papa ne hu ntino omo ko ye no wonam fam o ya akora de na so omo sole no omo koto sole no enti mesre hwehwe Yesu atira kwan hwehwe Yesu atira kwan na wunya Yesu a na wa me why nene ebebo kwan ama na wona kumam ama Yesu abetenem why nene ebema urade kwai wana kuma mama na bedi hine wana kuma mu mesre ema onwuma su ansi wa urade nche kwa eba ema usika ansi wa urade nche kwa eba ema u degree si wa urade nche kwa eba ema baby abrabodi wako jina ansi wa urade nche kwa eba it doesn't matter. In fact listen good urade chiri bone na nso aye bone hu adwuma ema bone bi awo mu nsi wa urade nche kwa eba na urade bai so oba ba ye bone hu adwuma eno nti na obewuye se ne obehwe le kira kwan a obeji wafiri bone na awom no de ni moja adwale o wasiesi onu aye ofoforo amu abra ba ya dansidie di amanipa na nimu mere bi atwam no enti mesra hwehwe Yesu akira kwan de ba de na esi kwan de ba de na esi kwan sofo bra no sofo ge no ema oba bi ansi awurade nche kwan ba na wiase ye nyina ye obi abebu na konta maako emele bi me sofo kaze bi o say that sofo bi na preach ana guy bi ekofie okofra ne ge okoya wa nkoto no ana otesi eze sofo bi ye crusade ntu okwa ase bi okwa yo ne na nam nipa ni mu a ohu ge no wa so ne nsa den yenkwa ge ni de onyanto bo se ma mintie nyame asam ne kakra yenkwa eduru ta ma sofo ne preach we ya wo ma je urade di ma o nsa so abaya ipeja ne nsa ko bi guy di gigiri yenkwa o chege ne force o de ge ne kwa o mu twa akom na card pew ka na bona ma na wu busa se hefa no okoro hefa no okoro enne Ghana your former vice president pa kwasi emisata wadane bonkum so on kati asefo hu biem be who na wo no are ho betanya problem the question is ni wu achi hefa no okoro eno ne ade ehia enti papa we nwoma sua eni sika obenya ye nyina se wanzi se Yesu atira kwan ansa na odane ato ne bonkum so a na wie ye wai abusia ewu abewu nya problem na mo wu ababi awoko eni de ehia sise Yesu ansa na wawu sise Yesu ansa na wajem na nipa bibiala wahwe Yesu obewu no owu a owani danso se mre bi achi okwa akodida eni awieye but the obewu wani boni the obewu abra woni mawurade no ono so twen na so twen sise Yesu akira kwa look for Jesus Christ in your life sise Yesu eye
What should send you maybe more me abo wabaso? Why your research me abo wabaso? But Ninji Nemono, Fatun chain. No, you any pakura yesu ye. He said the real yes was here the about there. At here, and the poor catching every source of Nessa. Miss Rebra, this all Munyan near dear home. Mudibe Hununi ye. And it's always so who rather than ya. Said a radis all Munyan Sani a dear home. Said a bay Adibe Hununi, Ephesians chapter 1, verse 17. You hear radiation of my own. Now, when you use our mob. When you use our brabos in the terrace. Intimate I can work for the say. I am trying to try to catch us Abrabosa from 40 years. What a catch out. Life begins with Jesus Christ. Life doesn't start at the age of 40. It starts with Jesus Christ. And it's only me who are about in answers. We are for. If it's Ephesians chapter 2, verse number 1. Was a monster yankwa. Man, no more who form from Swanibody. Wait, let's a nipper be out body will be a lawyer for. Wahoo! Bese o Yesu mudia o wonkwa enti na no ebra yakobo na se ne ma bi so dan na katom se Jerusalem mama mamunsume munsumu wone mama munsumu wone mama na mimi dua mono ane yeye mi se na mu dua wuye e dua wuye bia na nkwanya de ba de enim woni Yesu a uye dua wuye enti ne de jatu mu si e ba ya de ba de e bese ba de dua mono bia ne wone ma wodi jatu mu e bese de o Yesu ne yense no de wawe Yesu atira kwa no wo Yesu no ye mu naten de wawe Yesu atira kwa no onmu nkobo nsem jam na emu wo woni Yesu no ye dua wuye ye de jatu mu e ba ya de ba de bese amen enti mesra anopai weni asem Awurade ade asoma me anwumre se wie nso a weni asem Awurade de asoma me se me mfamela de waye mu hwehwemu na ya de wanya wa abrabom na ya ba bia wabɔ bra na kodu na ya aka wa de ba akopɛ ene so obeji Yesu Kristo edi ene so obeji Yesu atum ene se obema ne kwan wo wakuma mama na be din ne wo wakuma mu. Accept Jesus Christ, seek for Jesus Christ. So say Yesu atira kwan wo abrabom eno ni the most important thing. Eno ni ade ehia, eno ni ade mfaso wo so, eno ni ade de ubegina ba bi daate, eno ni ade a ema wo nko oseyemu. Woni Yesu a wo mobbo woni Yesu a wo mobbo enkwawura Ghana yehia Yesu enti mesre ebra mede ma no si obenyansafo de ebebe ye wuso ye nyansafo ni so de nyansa be hwe Yesu atira kwan efise enyansafo ni de omu nyansa hwe agenkwa ne tira kwan de ebebe ye wuso ye nyansafo eni so be hwe Yesu atira kwan because Bible say de oye nitifo wa abalabom no hu de frɛ chirichiri ba ohu abufo bi enam kwa so ba na wode ne ho ayede ba de wode ne ho hinta wo hwan mu ewo Yesu mu. Enti Bible say do ato osoro so na hinta bia no etena twedi amponyu na se do ye nyansafo no de ne hinta wa Awurade mu na abufuo da na eba no amefa ne mpofiri mu hwehwe Yesu atira kwan hwehwe Yesu fa wo mesua ne to fa wo sika wanya ne to eye unya sika eye usua nwoma eye nanso eno mfa nkwaje emelo fa no to nkyɛn na ehwe Yesu atira kwan ema wo kra ne nya nkwaje na wo kra ne nya nkwaje a daate wanu ho daate wanya baby pa atena me so for se me nkantre say heaven ungu ansa no wakofa ye fa ne wa asase ya so obekwa heaven a ejira bla wo Yesu asase so ye ngu ansa ne akwa we Yesu atira kwan Bible say atiasefo mu na anidaso wo awufo mu de anidaso bi anya de ba de eni ho kramaya wote ase wo mfaso che data wawuo wote ase wunya nwuye wo anidaso betimi aso betimi ahwe Yesu atira kwan uwu a sani daso na sa enti bra wote ase emoje du ma frusane na nkwa wo mu fa wo nkwa hwe Yesu atira kwan na odu besi ye daache ye nwu ansa ne akopɛ heaven ye bra te ase ani ye hwe heaven atira kwan nyankopɔn nsiraw so be hwe Yesu atira kwan na hu na odu besi ba bi ye nyame nsiraw ewo Jesus Christ di mu amen amen so for Yesu nsiraw Obre, nessa, um fone de nível aberto.